Mema wakwa baba SAA skincare efidie so. Se ne den na wo ba, me sure so be subscribe. Na wo we so a na wa mia wadoma ne so. Na dane den nyina me video a wonsa atimi akabi. Me yisu makoho base a eye ensa ayi na me de apepa me bo ni mu. Me wie a na me use me cream a me amaye. Ye de popo oil no ene ye de ye. Enti me chiro de we am ye no. Me wie so me say use aloe vera. Ubetimi so ayusu efie aloe vera na wotete a na wayimu me sa de zinc powder ebeka ho. Saa so na me de niacinamide ebeka ho me boy na ye dinkese vitamin B3. Me srew ne nyina SAA skincare tuntun bi. Enti wo pe bi ato a ubenya bi efri me ho. Ubenya bi enso efri baby bebre. Enti me srew nka se we de mintimi nye ubetimi aye. Ye nefa use wo wanim. Na hwe won sansan na wo wanim ni nyina ebeko. Enti me susu menkunu me susu 50 grams anase atre miensa kese miensa ene kakra na me de aye. Saa nkun we no ye yusu ya nkasa ye popo oil na ye de ye me chiro na mafa me zinc powder no so mafa atre ketwa kra eno so baako. We so a me de me vitamin B3 no ebi beka ho. Eno so me susu atre ketwa no so baako e de aka nkun no ho. Ye susu na me kai wo se niam na wonya bi wo baby a wo no obetimi anya bi wo SAA skincare ye delivery ko baby a enti mfa ho ne se wontimi nya obetimi aye amana boroso. Mesra wa se wa obe wade me de Aloe Vera gel nso egum me susu aterketwa no mienu na me de kan ho me wie a na me manum na niema ni nyina afra yi me ba benum me nkun ni mu ene niema na me de egum ni mu the powders no a me de aka ho ubenum yi se ni nyina betimi afra ama Pacho ye wie no na ya tete egu ade bia e cleaner anase emuye a wode wanim nkunguma ebeboa wa saa enkunwe eboa ma ensawansawa eboa ma nenso obey eboa ma enwewie eboa ma eniema bia ewo wanim a ensemfata esa so boa ema wanim toso mesraw enipa kokko timi yusu saa so na nipa tuntum yusu enye nipa kokko fo nko a na yusu saa enkunwe mesraw eno a de wanim tie no saa na beye je se ebetoso na apepa niema a ensem fata no wanim meda wasese wo hwe me video yi mesraw se obe subscribe na wamia wadoma ne so na dane dan nyina ye video wonsa akabi mesraw so obetro de opese ye nyemaw meda wase se wahwe me video nyame nhiraw